Odofo medase nesoso se wode wafidie ato Adom TV. Dwumadi a wo hwe eye nkranhye dwumadie na me amegina badwam a medi ho chia me. Wo fra me ni tekotegu a wo mfomye medase. Mese me ka kwansidi a esi empo yabrabo yiedie ene ye hyebre ano. Ye hyebre. Onyame ma obi a hyebre. Na hyebre no eya kwantuo. Ye fi nkwadamu edum panimu ne akote aba sese yete. Na wontimi nya dua ketwa enso aba. Se ye do ahwe fom sa akwada sese wunyini edore ema wo hini esi fom yi na wo ye empani. What we are dealing with is an immature inner life and not an outer life. Abraba ebui no ye wonioma enan ya ebehia akwantu mu. Challenge ne edine beba. Demand de so sen wo beba abrabom. Threat de ehu beba. Ena mpo setbacks akwanside beba. Se utimi ekwadre watinka mu wadwene mu woni ye ene mpo usubane ene se de abekire nsem ose afa ene okasa mu ena waye na ebebre ene ye hwe abrabo outer me wakayo me kura mobile phone o ma woe me dadan mu ena me ntade efo. We are only focused on our trappings. Me a Dr. Wan, me a Professor Wan, me a Archbishop Wan, abodni akase ene yema ho. Na esan se ye de abodni hwawa ye hunti no. Ya adwen pro so abodni de ye mpa kira kwan. Me yo kunu, me yo yere, o ka se okunu de ware ye de subampa. Nyansa tuwache ahohyeso no kure ene pepepe yo ene bubura. Me se de ye de tuwache nyansa ahohyeso no kure ene subampa ene bubura. Tinye no ane se me ho afi me yo mamae me kura kai me dabi eno yemfa bubura eno ye fe na outer ene de nsem fata me ho sikani bi a wadi hia kojokojo da na wantimi ansore biom sa na me ho sikani bi odi hia otin pagya na mo be odini. The difference is in their mindset. Wahunu ene me ho obi a wonu to hia mu wo ye odini ne na adwene ene me ho obi a ye wo no na sabisika kokora ne nsa no enso no osere no adi ye nyina abrabo a ye bo no Nyankopon eboye se e pepepe ye subane ene bema yada nyoma bi adi. If you think in extraordinary ways, you get extraordinary results. If you think mediocre thoughts, you get mediocre things. So what dwene kwada adwene a unya kwada nyoma wo dwen pani yo adwene enyansem a wabrabo nsunsun so ede meka ebisi abrabo ede ebisi so ede ebisi yenkoyi ebisi ekoyi ne difference no eye woni suban ena said de wo kire abrabo asefa wo de utwe Onyankopon bo wo soronko o da de bi dua wo mu se be ya abrabo mu wo de obi de achi sa de na me ya se wo be kwa samado no na do do egu ho na de nyoma pa ajapade nyansa akoda samado wona anya kwan ampa nyoma Nyankopon de wo mu se wona na adie wo be kwa samado no bi da wa ne bu afu awrewo ne oyawdie esanse ne Nyankopon de dua ne mu no wanwene ampa ka de amfa nka ho anadi obi de oye na odi akire obi atonyom ye nyina ekotonyom obi eto aisota ekoto aisota obi ewe na sai ye pedodo esuban esene ankrakra esuban ye pedodo esuban obi ebi meko ebi ene ekọ eden wo ba wonko nti pede mama wada soronko penyansa ne akade suahunu ene nsem mama wada soronko woni pa ni mu dempo wo yere hwe wani mu akasa owura woda soronko ena wo kunu so se ewura woda soronko adwuma wo ye no obi ntime kasa wo de adwuma ye eda soronko me ne baba bi adwuma Adom TV e friend Priscilla ya no friend say ni te komre do be recording me de mirika na eba e sign na no kasa ene empo na adwuma e so ani nti ma wadwuma nso obi ani no nkasa wo so da soronko ja se wo bon krofo so bo ena we na ye na man koyie ena me de me ohiani ba antidien ena me de me Ghana ni antidien wo de oya Ghana ni kura na se wona je Ghana ha enema Onyankopon de ache no edo so se omani bi so ye suban a sabe ayen kwada suban ti ne ye bre ke kromu a ensuo to ne mremu owia do ne mremu na ensa ase bebre so kom de ye ni ade ye twen so bi abaya maya na enkwada na twen se empani bedi wonanim empani de wo pa kade eye ne sefata on ho toyo me nko bi ase me mo bi din o e futuo ni nkrahye na me hye wo se ye mpempani suban
yɛmpɛmpɛne adwene yɛmpɛmpɛne nsɛmka na yɛmfa ni bro abrabo so nkunim na yɛnka sɛ yɛso so yɛ amama ɛsene sɛ yɛtwɛn so obi bɛso yɛ nsɛmu ɛde atwa mpo nsuo mpo woyɛ panimu a woburu wo nsuo kwa so na wapɛ mpani adwene. Now you become a man, you have a duty to put away your childish ways. Woyɛ pani wanyini nneɛma a woyɛ kyerɛ nkurɔfo a ɛnsɛm fata no gyamu nsɛm a woka w'adwene po so a ɛdi w'ani ɛma wo ho bu abɔ mfia ɛma abofu ɛma wodi awerɛhɔ no gyae ka gyamu na ka nsɛm a ɛbɛhyɛ wo nkuran bɛma w'ani agye aba bɔ mu na ɛkanya awoɔ suban a woda na adie yɛsɛ obi ba na wayɛ adwumaden yɛkɔ a na wagya yɛwɔ paa yɛyie gyamu yɛ adwumadene wɔ mmerɛ obi nni hɔ yɛadwuma ɛsɔ ani na mpo yɛde safata ne mmerɛ mu na wabrabɔ ɛbɛda adi. You can only become an adult if you put away your childhood system, because what is the appropriate system in your childhood is inappropriate as an adult. Nneɛma a ɛboa nkwadaa no ɛmoa mpani suban a ɛboa nkwadaa no ɛmoa mpani ɛneyɛ a ɛboa nkwadaa no ɛmoa mpani kasa a nkwadaa bɛka de bɛkyɛ wɔ no mpani ka a ɛmfa nkyɛ wɔm ɛsɛ sɛ ɛdu mpɛmpɛnsuo bi a sɛ ɔyɛ ɔpani ebi a wote aban adwuma bi mu pani mu sɛ bia wo deɛ wanyina awadeɛ mu sɛ adwuma a woyɛ wɔyɛ pani mu wo deɛ wanyina bu mfiri deɛ wɔhwe a woyɛ pani woyɛ adult a ma wo kasa a wobɛka ɛnɛ de sɛ pani mu na ɛkasa yi ma wo nneyɛ susu kari wo nneyɛ na hyɛ wo atenka so atenka na ɛyɛ adeɛ nyinaa o yɛ atenka na ɛkanya nneyɛ atenka no bɛsɛ wobɛda na adeɛ bi sɛ atenka wei no ɛbɛboa me anaa na bisa wɔn sɛ saa atenka a bɛda na adeɛ yɛ nkwadaa atenka ɛna mpani atenka. You should not be bound by childhood systems. You should free yourself from the childhood ways of thinking. And you can show that you're an adult. When you become an adult, let go your childhood things. Aha, and a major war. Now, as some imagine so they can't same way no. Me say me fan the Bible mu and found say Christian and Christian. Quoting human edi canon chichemu edumiansa. Etredumiansa chichemu edu ba kon say. Emra me ya kwada no. Ka kire emra me ya kwada no. Me dwene sa kwada. Me kasa sa kwada. Ne mpo me kire me ti asa sa kwada. Na manyini die maton kwada kwan no mu ajeje mu. When I became an adult, I put the ways of childhood behind me. Binyini ye die me jan kwada ne ma ne ye. Odafo me da se wo hwe me. Me giri se wo da wo pani. Wa no kasa beda di se wo ye pani. Woni ye beda di se wo ye pani. Na wadwena badwene mpo ni nyansa abefa mpo be kire se wo ye pani. Onyame enhyira o. Me da Adom TV mpanimfo a obo machi dom. Me kan maka say Babs, Webek Ampedu, Priscilla, na camerafoɔ ne MCRfoɔ ne soundfoɔ abo am nyina. Me da mo ase. Onyame adom a ebesa hyia. Wono onyame entina. Obi sa minute ekotego. Ana me jawo.